Yama Mwakwa Badeba NYANSAPO TV so. And they Akwasidae etoso nso ewo Akan ye Akwasidae edie emum. Na we Akwasidae etoso enso ewo afi mu na aka Akwasidae mienu a yebedie. Na wo hwe ena afade na enhyeda enye fita bebre. Tuntum ena di ehini ewom enam sem otumfo Osei Tutu abebio. Ne abusua panyini ni mpon eda fam a che se otumfo abusua panyini ekwa akura enu nti se de ya Akwasidae bia ye die na nka obia ehye fita ede kire anije a ye wo honom ye ntimi nya ne sa etuhwe mi mpo mafade ye a utimu se Asanteman afade kakra ewom ena tuntum so ewom ena nananom bebre ede ahye ewo Akwasidae ya ye die esom enti Mobeka yen ho na ene yetimi adi yen Akwasidae eti NYANSAPO TV etiefo mo amaso enkwa na muntie ye wonioma bebre e de bremo ene medamo ase Samre Yera otumfo Osei Tutu otoso bienu otebra nika eruso also na eba no Yera na eba betra se ote bra wi nika eruso Asanteman wura ai aoba betra se na Akwasidae de Yera betra se no abesum Asante amamna ne aba ne sa peti we ye ba Yewura oni abrafo nko a na esa sa wonye brani a wutimi sisabi a wutimi sabi Mwakwe beburu watibra wiri ka wiri so
aya Asanteman wura wona aka say empra na epunu wo ka say ehia na ehie esrem se jata ne wo wona nitisi a yentimi no e friends amampo ai wona obi ntimi ka o pra krokre o prem akrokra won so bosuo ene wo otumfo Osei Tutu ababio Asanteman wura yewura ma adetoche eburu yewura bia Asanteman akwaso